bɛka sɛ papa ne tiri mu ɔden ɛno koraa deɛ me faya no sɛ papa no aboa wo pɛ waha dan amoa dɛm pɛ nti no ɛnyɛ asɛm mmom yɛmfa asɔre sika nhwɛ asɔre ma na mene na anya aduane nso nso mbɛfaya yɛ papa akwasi awu a yɛde to nkyɛn nsɔle ma se asɔfoɔ binom sɛ papa ne tiri mu ɔden nti ɔmo yɛ da kɔ organize crusade wɔ baabi sɛ hɔ de sika wɔ hɔ paa ɔbɛyɛ crusade na ɔbɛnya sika ate ne ka nyinaa na ɔmo papa no kɔhyehyɛ ne machines nyinaa kaa petrol ne nkonnwa papa yie ne ɔmo agyina mu hyehyɛ no gidigidigidi sɛ ɔmo anya hwee publication bi ankɔ so na ɔmo yɛ ne saa eduru hɔ ɔmo akɔrɔ ɔmo ama nti de papa no ba asisi baabi a obi ampo mforo sɛdeɛ nim sɛ akwasi awu ayɛ crusade nipa bal wɔanya nipa wabɔ kase susuru ɛna ɔmo ani agye na ɔmo sɛ yɛ ɔmo de pa so ɔmo ayɛ papa no sɛ nti ɔmo gyae asɔre na sisi ɔmo akɔ second chance wɔ wei ni asɛm ɛda pono so yɛn nyinaa yɛmfa nkɔ adwom ne yɛnyɛ madwen ma ne yɛmmua na asomdie ntimi mma Asem Mpe Nipa panyin wɔ ha no wayɛ panyin deɛ kwaku na wɔtwe ne yɛkɔsii yɛ no no nti akwasi awu akɔyɛ crusade ɛka susuru wahwɛ video no bi ɛna ɔmo ka no ɔmo anso sɛ ɔmo na dɛdɛn ne sɛ hayɛ yakɔhwɛ yakɛli ehunu ne yɛwom woba ɛka na wobɛbɔ gyina wobɛte kora nyamfa so ndi papa bra ɛna ɔmo ahɛda asɛte na absa ada ya ɔmo gyae de akɔ second chance tu na nanom fo no wɔ fa asefoɔ ne yɛnkɔyɛ kwaku medase nanso nyankopɔn ayɛ bi ba wayɛ ade dwuma no na woyɛ no na ayɛ apm na mamani agye na wakasa no na ne yɛkasa sɛ oba station ya Asem Mpe Nipa na de wadwa tɔndeɛ bɛto so a LPM no ɛbɛyɛ ne kama ma wo nti wo so deɛ ɛbɛsrɛ wo no sɛ nɔɔma bi a woyɛ biara no ɛbɛyɛ kama ɛne yɛpɛ sɛ ɛboa na nso ɛdɛn wonya sika because wobɛsɔ yɛ asan yɛ ne ana ɛboa yɛ paa nti obiara mfa n'adwa tɔndeɛ ɛmmra na wɔn nso wɔn pɛ so wɔn de wɔn nsɛm bɛyɛ de producers no de numbers ne bɛto dwa na wɔn aba maame nkyɛn maame sarakoba na menkɔ America mam na menkyerɛ dorapia ɔno kora do wanyame yɛ adom a Saturday ɛbɛyi ɛna yɛto ntafoɔ ne din me nua tɔne ne yere dorapia sɛ tɔne yere ne dorapia deɛ ana ɛsɛ me nso me yere nti yɛto nkura ne din Saturday ɛbɛnya asɛm ketewa koraa Cynthia nso wɔ US yɛkyerɛkyerɛ mo obi biara wɔtie biara yɛ producer from a producer kɔsi your friends senior college obiara yɛkyerɛ yɛ fans biara kwaku yɛbɛsrɛ wɔn tie yɛn ɛwɔ saa asɛm yɛ aba yi a yɛbɛka ho asɛm yi yɛntan wɔ bi nkyiri wɔ bi na mmom asɛm no ka ɛna aba ɛna yɛbɛfa mu aba yɛbɛtu n'abasa no srɛ na yɛhu sɛ wiase yɛgyina hɔ anaa yɛrekɔ yɛn anim anaa wiase asesa anaa nsesan ti nipa biara wote wiase a aba ɛsɛ sɛ ɔfa ne saa asɛm mu no mɛmfa ne sɛ mekɔ hɔ asɔre mɛmfa ne sɛ wo nnɛtɔ aduane ma medi mɛmfa ne sɛ wɔadi me ho nipa yɛmpɛ ne wɔ ha yɛmfa si ne korɛ yɛnka ne korɛ ɛnkyerɛ nipa adeɛ ku Ghana paa yɛ sɛ wɔyɛ madamfo me nua no me maame ni ɛnti adeɛ bi a wɔkaeɛ de wɔyɛɛyɛ yɛnhu sɛ deɛ wɔtwa sa no yɛ ne yɛkyerɛ sɛ n'akyiakyia yɛnim saa de ne Ghana deɛ anim ara ne sɛ mekɔ na sɔre me fie wura wɔyɛ me maame wɔde wɔyɛ mabusuani mene ne firi kuro baako nti asɛ adeɛ bi a wɔyɛ na asɛm bi a ɔkaeɛ no sɛ yɛ o sɛ nyɛ o ne yɛdi n'akyi wɔyɛ n'asɛm a yɛrekan nyame ampatɔ bi bɛfra aka biribi a ɔno fi sɛ ɔno de ɔni ne nti but yɛhwɛ sɛ saa shoe bi na nkurɔfoɔ bi hyɛ no sɛ emia wɔn na sɛ nka ebi hyɛ wa ɛna emia wa nka wobɛhu kwaako yɛmfa saa adeɛ wɔ nhyɛ ɛma nipa nhyɛ nipa adwene mu sɛ adeɛ kyi adeɛ ɛsɛn nipa esua nyansa te asɛm wɔyɛ o debi amaka me sɛ wowɔ akwadaa to hɔ ya na wɔn twe nkwadaa ho manso ɛna maamefoɔ ne papafoɔ awalefoɔ na wɔn twa mɛsɛ me ma ne ma hɔ ya na wɔn yɛ besere munti asɛm bi wɔ ha kwaako wowɔ akwadaa to hɔ no mu a osua no mu wɔ akwadaa no so control me ma nkɔ maame hɔ me ma nkɔ papa hɔ te asɛm wɔyɛ paa ya ne yɛ wura fi sɛ akwadaa no wɔnyɛ akwadaa saa obɛnyini nti a yɛnto yɛ bo a awiase abrabɔ
yen samka ene ya namutuo ene bebia ye nante ko bebia ye kasa ko yen hwe ho yie to be hwe na akora no oda ho ne edi nkuto otwe no no wo ye kese ba ye wo akora bi to abeka se oburo tu ko atim se we obe nipa sankwela no utibusumi sa pepepe no azie bede nti de saa no ne nam dan wo saa na fo wagina na fo tutu kwasi tutu o saa de no wodi anyine nti kwagu metima ka cho se wo meni umie no tie se me ma me ka chem se me nko me papa wo nti na ye nko ye beko nti me ka kosi su se asem bia wo ka che wasore mba asem bia wo ka che nipa dasani ananya wasore ba de wo ka to ho asam na ekọ na omu ekọ no se se first na nipa bia gimi a ene kodu me bia so che kwase aduawe a wokoda na eden etua na no ti asem bia wo ka bia no hwede we asem no sunsuanso da che beko me mfa ne se nenko a eti ya na sa no mani biti nipa eti so ye sofo wo ye omampani wo ye MP wo ye assembly man wo ye ho ahwan wo koja babi na wo kasa asem na obeka kan hu se ena na wakasa asem na enyina ho a ni nsunsuanso betima ba emire bi ebetwam wo ntia ase da asem wo evangelist ko se wo aka asa asem we no yetu abasa ne sre me ka se trende pa na nipa bebre ntia ase na bi so sa mo ena o ka asa asem o penipa o dom asofofo mo dom wo kumase ya anagana ha ba ko yo no o dom pa because obi oye crusader otimi gi stadium sa sa park ho no enye park ketwa ye timi ye mama sabe bi kura gyagyina bonten sa enyema na ono enu ti oye nipa bi a we sofo bi a an evangelist bi o ka nyame asem a nipa bapa me ka na way back ye ton foreign cassette friends railways because ye wo agya na o preach a one can't man nkofie because na the preaching ye kama na o ka no kore those days but ene no masasa ye nka no kore enoma bi e wo kato ho emire bi atwam na hwe nnei na nka sabe ne nkasa ye mu ne se wiase agapade wonya wiase agapade nya na hwe wo kra na de fa so be ne wo so ti na nka hwe a ne preaching ne mire bi a wo kan ye atwam no na nka agapade de ne de ye hu ne nka ni kwase ye hu ni saa e wo kwan be so ko ni abrabo e boko anim de na nso obi wo ho a wonya wo pe ne wanya nso a wo de amanyame but ne no masesa ne no masesa nsa na nipa nso a wo gye wani ma wo preach no time na e wo saa reverence ne so no wo mo na e preach church ma nye nne saa nipa na wo preach church nye nne saa nipa na e dai o mu gye wani etu wo kasa bi a wo ye sofo a metufo wo ye opanimu bia se bu di domonim na wo kasa eso se kasa wo ka no da chi bia di susuan so papa beba ana se ebe kanya ne be sanka nipa adwen okay kwa somewhere da ho no okoko ye crusade omo na ka chen se nyame nipa aha wo ye crusade a che enti ne sa crusade a wo ye nyina no enne ye pese enne wo so be crusade wa okay eyamena no mutu ye sene yamena nyame ankasa nkyere no se bebi akọ na ma set trap enti menko utie interview na obusa na osi nkonwa ne kura meka ho bi ne yehye ye tie ne ye pa eno obusa se na ye den ene enti mo ye sama crusade na ma so se evangelist akwasi ewu atiri mu oden ona ka omu tie ne ye pa ni ho ni tiri mu oden eno obusa se na aden osia na obi a seven previous what can him be atwam se sabe ye mfa sorry sika enhwe asore ma enhwe asore ba seven previous kwaku uko gatwa bebia no wi ko ya di wis ka hwe wi fo omo passe o shika ka hu se ni nua no kondo enti ko de sika na to ye yo mo ni sika se de o munya bi no omo dodo omo enti o passe kwaku ko bruki oswa o hwie wo so hwie bi so tia so hompo ye buni so ho ye bone ni nua na betra ho wa hu se woni sika wo hwe ne menase a ekoso na aba fo monya bi obenom na woni sika enti o sha kwasi ma me ntokota ne ye nche wo hwie ne wo hwie nua do ne ye kɔ anim ti wo kɔ ho a asomdie ho kuro ye ho hompo akwaku ye wo ya sofo mu bia ye nimbi wo fie ha kra ye ti okay sofo bitimi redi hu se
me nkrofo eboso me nso yen asa no ma bi anya yiti no ma me hwe so hu ni akeka nsase bia o ye munyu ntonsuo no sa na editi wi obi su weska onu nyina be di hia no se ne oni ka pere sa wa ku me ka kosi se we nipa mfantu omfo ya de suade kese na aba no maka se covid-19 ba ya nipa bebre hya dem ma na ye wu na ye ko na ye ba ye hu ye hunam na ko mode ye sika na asofofo ma pake gu bank no se ye wiase se bi na nanka ye ba na nyame ye sa sika no enka wai ya mfa nsua bibia enti na asofofo bebre apake o musika maka cho so be ko sofofie bebia utu na sikura nya biko ka ya o ma sofu bi fie yakobe 10 wo kuro yi mu sofu na so akogina say Jesus Christ coming soon na coming soon na so why the hu si da no o coming soon no Jesus Christ wo ba ma wiase atena ho ana wo be se wiase okay enu ti no ma bi wo na wo kasa be very careful asole sika ye mfa hwe asole ba na so de bia so ya pay for fun ba bi o kwa mo fa 2 million so me 1 million so me din ebaya bedu 500 one cedi ko bi ansori because and the test will say na dey asem na asi me evangelist ko si awua me ya pay for fun no bi ansori e ye dey ade ntira babu edu me bi asofo fo mu susu nyi sika wate matia na sika ne dwete e wan dia enyame dia tu wo nyame no amo tu wo nyame na sanete okay ade esese me hu no nyame sumu se wo koche sofo ade a e good okay se wo koto college e good wakomam se wo koyi untutu so dudu a e good wakomam nyame won fo so nyo so me makasa asole kwanke enko ne ka dabi asole ye enko ne ka e kanti obi tifie ekotuaka wa asole kotuaka wa asole ne kwa kufu esese etuaka ena mo rio ma rio kofini amakwa da na entertainment eno kwa de onya na o de enso iskapa no na make ikwagu so obi mpesa ne yo kubetu no ba na nda entete ya bobo se ana asoro de mo aha emom se yirekete sole bia ye ba afia for de na no me resofu bia yi bia na woka wo se o mo sole bia just $10,000 just $10,000 what the just asoso $1,000 nye $2,000 that be $10,000 oh come on oh nyakopo be sha sole bia din maybe so fu bi kura wa kra wo ba for de sa mo kwaku selifu mo memva mangwan so amu akumu mo kwaku mo so de be bia me na mo na minimum se mo fa se kwaku na ya konisa obi ti asori dem impa ba wo bo che awurade a wo ha awurade nyina ne se awurade ai me ni mabusua ne me maye da kom na me pesika me fa jesin soso me pesika bi dia tonton mako na me sori a me so ma pie na makwa ba kwaku bi wa kura so nya 1 million for start business kwaku aya na asem na ho o pesika 10 million we one me say one obeton su asurvive kwaku so fufu ntimi binum ntimi reading hu se no na ne se bi wo she okoto aba ba gina ho o mo solomra 2,000 solomra 1 million solomra se sika na wo se yemfamwa no eni ade na me mfamwa me ho na me de ebrew me de ebrew fa so be na wo sa asem we so kasa ya evenya kwase wu aka ye enwu sunsan so na start no na we obi amfanso no ntimu nso okay me ba wa sorry a anya sika wo de be mame okay ba bia won kire ni preach a wo de mame kwaku mani so ti le bia me ba okay ba me ba na wo che me bibia enyame na aka wakoma obeje ana ade ma meje but se wo korusu word bi se asole sika ye mfa hwe kwaku wo ko hospital obi ko asori afodie bia kakra bia kuta bia wabo but ya true drama ne ba wa nya sika nkoto de bada wo because of what can be bia chenti wo ko so fufi no ofere wo suro and na so fu ni bebre wo ma kwaku wo ko mo ofia adane boache bi di protocol wo be fama nsa na wo so fu na timi tena gate sa wada watena ni awu pa nso wa me say ya ma me marry there wa ma wa wo ama nipa bi ti ne ba so fa so wa ma right wa wo Yesu Kristo right time ne wa wo so right time and na nipa bi afa saa de we net sofo bi preachi na ye de nsu abesi ho no de ne na asim ni awohoro ne na ase ye wi a ye de ne slippers egu ho ne wo ko se ya kotokoto no na Yesu so nam desert so ene nketechire
ɛne apramire ɛna Moses mpaboa yi ɛna hyɛ na sɔfo du wɔ hɔ a yɛwɔ desta de pepa ne mpaboa ho hey na ne wa bɛka saa asɛm akyi obi sɛ asɔre sika mfa boa yi na ne wa bɛgyina hɔ saa yɛ api fofa ɔmo yɛ akwan ɛna ɔmo video no mu sɛ nnɛ sɛ waka saa asɛm wɔ di a ɛne yɛn nso yɛfa adwene bi kɔ nyɛ da bia na sɛ bebrɛ aduasa nipa bɛgye mi ɛna meka sɛ nipa nyini wiase kɔ bɛ ɛna wohwɛ technology ɛna wo ba kora wa wo ne ngaa wɔbɛto wo wiase bato phone wɔ nim mu kyɛn ɛdi ntira because wo saa phone no ama wo pɛn so ɔno ne pɛn so na aba yɛabɔ ɔmo din ɛna aba nkɔdaa na ɛyɛ nti wɔ so mu a wɔnim deɛ wɔka akɔsi wakɔ phone so ekuta yɛ mɛka kyerɛ sɛ ɛma nketewa nim mu kyɛn eti ɛnɛ wɔni wɔ bi kasa sɛ wɔnya wɔbɔ mmɔden ate asɔre ne wɔnya nipa dɔm ebi a 20 30 ɛkɔ 50 100 na wɔnya wɔn mu a o kasa bi akyerɛ wɔn a be very careful because we are say from until what that and wɔn asɛm asi wɔn so wɔn gya na wɔn gya nso akɔ yɛ opponent ɛna wɔn akɔbɔ ne din wɔn sɛ maybe wɔn ne second chance papa ne nya problem yɛ na wɔn etu ma ne wɔn ato ama no ɛnɛ asɔlema ne sɛ yɛgya asɔle kwasi ada akɔ ne busa ne sɛ yɛn nua ne busa ne sɛ na kwasi ada mbɛkɔ wasɔre wɔ se hɛ yɛkɔpɛ deɛ hɔ yɛkɔ second chance na obusa ne sɛ di nti ɔsɛ papa ne nkyerɛkyerɛ but hɔ no ɛkwan bi so no kɔma akyerɛ bi da ho nanso bibi ta akyerɛ sɛ wokɔ second chance yɛduru mmerɛ bi yɛate ho mpani nsɛm pɛ sɛ papa yɛduru mmerɛ bi afɔde a nipa bɔ anaa sika bi a wɔnya no wɔno nso biam taa nyɛ bia no musumu ni bi na ayɛ fɛ enti wei no ɛyɛ adansidie saa yɛ ɛfrɛ sɛ kɔkɔbɔ ɛma yɛ nua no mu aka kwaku mede masɛm bɛyɛ maka saa asɛm sɛ na meka asɛm no a ɛnyɛ nɛ deɛ na meka wo wɔkyena deɛ ɛbɛsi deɛ ne yɛnwene ho ɛnɛ deɛ wei no ba enti wo sɔfo wo nipa dasane biara yɛ a wote wiase sɛ wotiri mu ɔden bebrebe ne wo kasa a woka no ho baabi a kasa no woka akɔ na bi a woka akɔsi sɛ daakye bia no enti ɛde sunsuansoɔ papa bɛbrɛ me anaa de bɔne bɛbrɛ me ɛnɛ hwɛ deɛ yɛhu kasa wei kasa a ano ɔden ɛyɛ no gu asesɛm sɛ evangel akwasi awu akɔhyehyɛ nkonnwa na sɛ bi wɔ so wɔyɛ crusade na nipa ɛwɔ hɔ na ɔno anasɔre ba a ɔhyehyɛ nkonnwa bɛka sɛ ade nti ɔsɛ papa ne tiri mu ɔden asɛm yɛ ka yɛbɛsrɛ edurumɛ bi a asɔfofoɔ na sika bebree akɔgu mu kɔfo mu no mu nam nipa ne mu nam hwɛ mpaebɔ obi bɔ kogyina ne nkyɛn ne tie kasa a wɔɔka no ne ho sɛ nipa somɛsɛ kɔm de wɔne ne yere ne ne ma a nipa somɛsɛ kɔm de ne kunu ne ne ma ɛno nti ɛsɛ sɛ kwan bi a mefa so deɛ Nyankopɔn Yesu Kristo bɛkaeɛ no ɛsɛ sɛ meyɛ so adwuma ɛnyɛ ne bebrebe bɛdurumɛ bi a Nyame bɛma obi sika ketewa bi na mpaebɔ a ɛkɔ so no ayɛ kɛse ama nipa no kwaku yɛ sɛ ɛbɛboa animguase obɛfiri aso nti yɛhwɛ yɛ kasa yɛ a yɛka kyɛ nipa dɔm ɛnyɛ wadwene sɛ wanya nipa dɔm ti deɛ wopɛ na woka akɔ dabi kasa bi a wɔ ne nsunsuansoɔ kwaku me da ase kasa bia wɔ nsusuansoɔ agya mono no Asem Mpe Nipa panyin na ate ne nka no na ba asɔfoɔ nkɔmmɔ sɛ deɛ manka bia me ho koraa ntɔme anka panyin dware wie nsuo no asaba yɛde kakra bɛhyɛ akyire na yɛako akɔ kwaku me nkɔmmɔ wei paa abɛda hɔ no nkɔɔfoɔ a mebere mu ɔmo ɛpaa yɛ asɔfoɔ nketewa ɔmo sɛ ɔmo kɔ adom kyɛdia hɔ mɛsrɛ papa ne sɛ Nyame kasa kyerɛ no wɔte sɛdeɛ nipa nyinaa anim no a mo ɔnye wɔ mo yɛwɔ nkɔfoɔ bi ɔmo bɔ aboboa no koraa sɛ ɔmo asakyerɛ a ɔmo pɛ sɛ ɔmo sakyerɛ akɔ agyaa ɔmo nkɔgye ɔmo ama ne yɛ nso a kwaku bi asi wɔ kurom ha pɛn yɛte ha na obi nim na ɔwɔ akora bi ɔne ne sɛ paa na akɔa ne firi mfa ɛbo no ne din na mewura fi kakra tietia korokorowa bi ɔne obi nim sɛ ɔmo kasa ɔmo bibia obi nim ne hɔ na gyina akyire yi asɔre edin wei ɔmo headcut ne edin wei na mewura fi siesie no fa ase no one day pɛ wɔsi wɔ gyae kɔ reverend ɔbɔfo do ɔbɔfo abɛgyina so te sɛ nea ayi gyina so yi sɔfo sra no mo so asra yes ɔhu no ɛna ɔgyae ɔfiri takyiman ɛna ɔgyae bɛsene kɔ ɔbɔfo no ɔbɔfo kyɛ ne Range Rover ɛno nti ɔmo de sɔle ɔmo wɔ ne din bi one ayi bi o sɛ one Romeo so rogro bibi sa ye fon la obi bɛbɔ ɛna akwa yi gyae yɛ no ɔkɔ ɔbɔfo hɔ ɛna saa amena me yɛ TV adwuma so ɔbɔfo akora we yɛ nyɛ no nipa ɔne panyini bi anante aduru sei a kyenkyina da ɔpɛ sɛ wɔ menso ne mu ɔbɔfo nim so wɔnyɛ obi nim no so ne mu ɛna ɔbɔfo nso akora bi ɔnso hwehwɛ yɛ hwehwɛ ano ɔno so firi hɔ ɛna nso so kɔ obi nim hɔ na obi nim so di ne kua
after the way to ne papa ma we na we ato na be banta e wi ase ene mgo he obi ni masole nipa na okura no ne aduru ne mgo he obofo asole nipa na okura ne aduru ne ye tena ba bi se etu omfo mo mu di yatem awie ye ne awie omo nipa ne nsan de ebi wo ho de na so fe se no mo tem asem ase se de no mo hwiri dwa mu epre ba asole se de no mo bo afode ma mo ni je obi ani ate eso ate adane bre de na adane afutuo na asofo ni na de mo ma de hye no edu ni panyini bi te sa akwase awu anante akwase awu ayade a ofiri se wo mpe akora pa ukọ papa ni se papa ni ane ye ne nye Kristo som kwanie etimi one bro nyame nhyia ni bakro one bro timi ko ho ema we so de ko ha ema dane ye ne hwane aye omukwagu mitu omufo sa omantie bi ne ye ka ne nei ti so oni akwase awu anam na adwempa ne wo otinu ho se papa ni tirim na de na ntimi ne nante bi ma ye kwa ne na so se fada ekwan ne de esa ne de ye twa nyame akwan wo kire ye ba enim se bible so kurade mienu afa ba akoche ba ye hunu se wo cast door so ba ye namfom ye bre ekom de ye ediye ntimi ntu anyame dwuma ne so wo nsem biem go ye sua sa asuban no a daate ye kwa abonte nkura beba bedidi ye na ase no omo nso ba bre wo nyame dwuma papa no kura gya no wo ko ba dwene bibi asua bibi afiri wo nkyɛn na atimi gyae wa nka we nyina na akwa hye crusade man se omoka na wie Philip Prasa no nti wo se be ye interview ye ya ne ye bo ne ka nti ye ko yi ho a se second chance anumire obetiem ne ma ya ade no obedwina kwa akire yi a de na chese wo no wade mpa bi ade be support no ebire bi duru yo second chance no won cheska edibuza sa ne nkura ne ye ne bi no omko ya nkene o cheska ngomenya bi ade go sam ne no diska ne ye japade wo di sisi adan se be ya menya ba bi ada daache se be ye scan be ba mo no wa cha ama mo na na dwene no no se na won ti ase na wugya ye ntem ana agu nanim asa nkene na wo che obeda nya bi ade ejo mu nsia nyansa no mututu ana mo esefata na omane mfa ne ntoma pamvura wakumeka ne sia na memfa ye wura akwase awu aho nche no sede na ne gospel preaching tie no ni timo wadene dodo pe adanse ayete na bonte enye ye hunu ha nyame do nipa ye hunu sede nyame ni sutie ye hunu sede na mani ye efe ndi adan na okura ne ma bebiri na nkofo ho kire omo ndi ende ye nka nyame su hu ana u preaching mira bi ye hunu sede ne ma bebiri no kura enye obi to coat dodo obi to car dodo ye hunu se enye ene wanya dodo nkura didu na ase poni bi mu obi ne hu sade na aka na ye di jan se de o preach to wo no onse sa hwe o oda so preach no kura na nkasa no practice nti no mkeka ne o mkan because gasa de na o kan dada no ane nebe ne wanya ne ma akodu no ko se hu nkura di wachi ache se bi aka me enu bi akura ne papa no ne toma no ebi afie bi si bantema ne papa na ato amanzo ne na nante ache na aya priority na fe a confirm message na ujaye no ne yatima koyanim yato ye ne ayehunu ti obi esan afi wachi o so tirimo odede de no no so ya afa ho eno nko aso ya atemu o eno nko aso ya atemu o nya wo chimama ahemfo ahunu o mbone nya wo chimama radio presenters ahunu o mbone ya wo chimama yonko asofo ahunu so mo nka ho bi ene de wo kwa ahemam wonso ne wo practice ho asem ye bebusa ho dan awurade be ka to se wo kan no kura kire omo wa nsu ahemfo wa nsu asofo mo akwapa no kwafo na wa brabo so ye ho adwuma eno ne ye de bebu atanya ne akama obi de ende ofa be ye ne yie ba wo so amfa wo de a nya ne akama obi ne bebu atan de ama mesre se numere wotie ya onye offended on transidin ye nyina ye so ehia nkwade se da ache awurade be se nkwapa no kwafo se de o preach na wo nkofo bi no se na ye preaching awo na numere ya onfa ba mfim mo nya ne ntokwa no nsesa na kwan ebebo ono ane akwa kwa o ma so leba no de o kasa no me da kwan be so me ne ya adwe okay enti na me kasa de bia o ka hwe kwaku ya tie da mu ayi ye nipa na ya se num ne wa eso obi ane na adwen me met maka cho se bia oba ma de metimi de acho but o ya obi bibi on fa nchew enu to wo ye ni woni nipa na ma be very careful okay enti me da do ya no mo so plan no because okoto so obi na obi kwa busa se na anu ye dan ono so de no no enti me da me na omo ya adwen so mo settle sai no de nkwa so sa nipa bebi nsu asa de no onsu betimi abba awuram na do adwen kyira ba na afi ye ko 0548931931 0551931931 0551931931 ofra e bejo so ye ko yenim hello hello Wofa Lumba yey
kama pa. Ewurade adum obia ho ye. Ye do ba de rase we aye Wofa se SK Polas. Na mele hene. E wade nyine mo to obwa se won fi pro. And you know that was no more church pa. What the Oba ka me ka se. Aso for the somebody aso for so etia. Ayom ko aduma nye. Na aduma so for the we no. Obi dey any business. Na the guy says so free enya sika. If it's go. Unya sika. If it's go. Ne so ba ko tie wona e na samba o. But what can I say? Yanfa asori sika emma asori ma no. E woni ga papa no. E get the one really do really. Apatashini to apatashini. E dey na the kisoni. Uno kisoni. Ya mi na ho. Ya mi an sechi a nyemle. Ya ti ya so for the to mu ya. Okay. Nyamisha na obi sumra bi bra ninti. Ya mu obi sumra bi. Hello. Ani majo. Ya go, kojo. Yo bana wata wa mre na wa cha suka kara. Ayam kwa. Mun na. En sama mai let's say o moi, mi no mu wi ko tera school no. O kan graphic na mo se mun tiafe. Sira o mu tie ko kan. O mun si graphic ne tiafe. O mun ka je mu kan se mun bo record, o mun bo record ne o mun ken yam ko kan yi. O mun fo ma no ko ti bo ne mse. Binya, ese die o ma sin ti o ba no. O yi, mi de mi de bo ka silver bo na nkwala no. Waka. Ana ono ani so. Me na me de ho na mai. Me de ko any time. E so di nko, me fa ba bia nko. Nje ba sa na obini ka ya no. No me na ka sa no me na. Nya o ko tro so sa o. Ima se, wa so bi no be ja so ja ko. O tu fe no nyo na be fre o. Wa no bai. Ima sa na nje yi that's it. Okay. Ya ko ya nim. Hello. Hello. 0555 40 45 28. Hello. But you are with my friend 0555 40 45 28. Hello. Yes, sir. Wofa Lumba, good evening. Good evening. Oh. I'm Bacha Pum Yedi. Radia Yadia Dodo. Ye, Wofa Lumba, de Pia Minya Nankamitio. May I bear more. Missing Uncle consider me at the age of 21. Now, no more someone who be anyone near me, Papa. Now, they may press me catch Papa no mass of one more, Messi, one or more, Basse. Ketrema away. Empro. Okay. Any reason so ya dia no so anu kasa you bia no kasa timi ma no koda jail ni kwanna nyina na na so fofo nketwa no mu so mu fi na ki no mo so me wa asem bi ni mo mo se titwa bi mpo no mo ba mabui na emo mo nye sa eti kaka mpa cho me so me wo ka so he ba sa no peso akira kwa gufufuro gina so yemba no yenkwe osum nyame enso he ba nje ba no wagina wudwane akwado nje dia wo gwere enye ha ho. Hello. Hello. Yes sir, good evening. Good evening. But you didn't be a casefi. But your friend Asante Mkasafi say we are saying so. A hoboko dear. Oh, ya me ado ma aboko Wofa Lumba. Young kunko nim. Oh, Wofa Lumba you made your church and the no na mo church no. Enya mo nko a o. Yes, we have some friends to say. So for no, me say, asole ma ye ho chire ye utimi say, esan komutimi bu asole ma. Na nke bi mu po ehwe so ya do ye chensa no. Anso amosori a ye nkura na enya djuma kura mpo no mo pese nsa ye wa ma fode na yiwa besi woni ebubo bodin. Ohun ni na e ma ye asole na pese ye kono ye, pese na etifi because o ko wini ska. San ka asole ma no ayi asole mpan fotimi bu asole ma no. Amomo aye. Obe
wobɛyɛ dɛ nya adwuma so akɔba afɔdeɛ wa ma afɔdeɛ nso a ne yɛ twon ɛna ɔba asɔre a wonyɛ adwuma ɛyɛ ma afɔdeɛ na wonyɛ se wonni adwuma yɛ asɔre nso ɛsɛ mpanyinfoɔ nso boa wa sika no gu asɔre no ayi account mu ɛna mpanyinfoɔ no ade bɔbɔ mo bosia ɛsan sɛ yɛni ano ɛna mo kyinkyim yɛnsa nti baabi asɔmfoɔ mpanyinfoɔ no saa yɛyɛ nyina sɛre nyina saa nti ama esi amranteɛ no ɛna ma amranteɛ no maba na ba yɛ ne ngi asɔre mu no nyɛ bibia o ise ɔbɛkɔ asɔre a ɔbɛbɛsi a ɔba bebu adade ɛne ne ɔde bɛkɔ akɔ na abɔnten na ɔdi ne pa fɔdum ba mo ne nyame adwuma na mo kyerɛkyerɛ ka won so ho kwagu peke ofoforo ne yanko yanim hello hello Wofa Lumba ye Wofa Lumba Wofa ti pizarro ne me do kenkesu boko de Wofa kenkesu boko bia so mutiawo o ma ya Asem Mpe Nipa tum den na Wofa me koma sem so na matia wo ne ofanikese o masamwa Wofa abibia ntina ye mu bi Sompa Asem Mpe Nipa no yentwi nya hwe no san se anim de fo ne apabene fo a twedi amponyankopa bie ma dwe mo munim die ne gurumu ene kasa ya tasu mu manipa ni bana so no Sompa Asem Mpe Nipa te se ye yentwi ni mu film san se Wofa tempi no sama mo de sa gina no ya de a manipa ye hu se abia bi wo na wo ye na e se hu se sanso ho daati e bi ne papa ya sema ya bi ya twam waka twam ai ka panka ba bi anu asasa mu na nka panyi no se nka wa kan wa sma na se wa re si dada wa retract so ya fa se wa ka twam nti eno anu no on se ne ba bi akɔwi na ofa saa ne nkola no so na no so fukitwa no mo koye saa bi no fa e bi ba bi a oni panyi nam na wohwɛ ebi nhyira bi na asa ade bi a wo so wonya no wonya sɛ woni panyi no gyan nante a ne kwaso na mbom yɛ wo kwan a wo so ɔfa so ɛnsɛ sɛ kwaya nim guase yɛ sɛ deɛ magu yɛ sɔre ma si sansa wo yɛ saa wɔkyena bi na wo yɛ abɔfra wo ɛna wo so ba bɛ panyini ebi baabi a ba bɛ panyini eti so obi so de bi di wa nya de ɛbɛyɛ wo dɛ eti duru baabi a saa de no ma na wo na wo ka asɛm bi sɛ ɔpanya dum tebi a ɛma ɔnye wo no so kwan so sansa obi bu obi anim ase no so the home batawa as I who said the same thing and what they were so to go dan e ba wa so fa ho pa pizarro green o macau nyami nshira pa hello kasa onyina so hello yes sir good evening. Even no. Me two program been on friend. As one a week, young coach, Chilawadrin, uncle. Never thought it. Who also young coach, Chilawadrin? Whether I someone more can I'm a maker. Can be. Now, so for a conservative in the prayer with their solid. So I thought that because. So what you are sorry not to wood there. That's all that quampa, the fast now in the jay. What I say, because now some of the Bible cracker or say, Mom Pie Mamma Town. Okay. And before no one number on your one, so I was you shoot crampoa. I think we know in Yanko Pong. Because Bible was not there, to see for some heaven. What I feel. Okay. I don't chebia and the Kaka craft and Nipana was about 1 hour dinner thinking then on his one thing in the because of that area where you're panning on the walk. I'm a woman. Okay, hello. Hello. Yes, madam. Hello. Minkasa. Mami, you're dear, Mbacho Yanko. Hello. Yes, madam. Good evening. Evening, no. Pacho Mikasa Fikofodia. Young boy, your friend Auntie Maggie. Auntie Maggie, What's it? Go and meet you. Hey, me Pacho, wait there. Atamana me beside. Good evening, you. Me friend Fikofodia. Me the Auntie Maggie. Me Sram. Ah, the dear, me tear, me Thomas and Papa. Never 2 weeks in the offer. Me friend, me tino, and carry back to present the Gusa. Me who are for the show and say, also carrying today, and Pacho, whenever.
Ogwajina home kakra obesa aba adwuma na homa o se agi ahome. Pacho be penasem so me na se be ya hini afa me hu ofolisuo. Me pa mo cho he no wo mo che me hu e. Ogwajina home obeba. Why? Adwuma na toda ya brenti homa na wakwaje ahome. Mi se oba ma bre pe o se mkwaje ma home. Mi tinyi na ya me ya. Enti sa na tie na adwuma na ya akono na ya akon akoye nim. Hello. Okay. Ye. What I say, I kiss me in the quiet. Okay. Now I'm trying to get my opinion for that drink of water, master jelly, or pie, or Mama Pastor Papa, no shaman. Also, I said, what's the dog over my one minimum? There be. Didn't suffer with me. That guy came a pretty plan and pretty yacht, corner party, Christian Yababa. No pretty yacht, I'm not even doing it. If boy is so program, I can't to come up. Then you're back. But then the castle man, this is what they say. If you have your new according to Ukraine, you are certainly in a photo. I don't remember. Hello. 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 Good evening. Good evening, sir. Parce que faire un bâche, parce que faire tepa. Tepa boko die. Parce que yami ado. Minu ane amduwan. Minu ane amduwan. Biyo ano ni yanko yanim. Yeah. Parce que papa yase na pesa na kakra. Ana asofo nketo ana no Ukraine me nim de we omosi gu asofo mpenimfo ni maase na no odi. Because you share one blue day when obofo akura ikoye swap deal ya. Wo check we a be we ase ni ngwase ene de bro. Enti e besre sofo keto na woko adom ho ne se onhwe ye se de be ya. Ono so nkofa ni ngwase bia e ma ne ye kan e kamafu ne kama dampa. E papa adom che onhwe ni ye pa because akura wa the trick na ekoho no. Tina kakra ampese me kan medase. Nyami sha no adu njire. Hello. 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 Yes, sir. Me pacho good evening. Yeah, Josu. Me pacho here so far 7. Ye ti un ba cho chire wadun. And kakra me ka chire asofo nketo a omo asofo mpanyimfo na ase say omo nto omo bo ase bo tabo. And said ya omo no all kind of necessary for kwesi ati mo din je na we free na ase ko bi. Okay, on say ya on so work on say that you no so be so for. Na so so engineer here na no peno. No so engineer nya man member de on tell say sta no so that go. Minshira na onye okese. Hello. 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 Yes, madam. Good evening. Good evening, madam. Pachana mu ya de. Awrade aya de wonso e. Na me admo pacho celebration ka sasa ya fe. Yanko ye ni me. Pacho mo so kwa shambi sanso pacho na big do ne okode akua odo so mo no ma agozi say. A big dose say manager omo ye nkran adwuma bi nti ama ne pressure akodi nkran. Nti na amanya nti se bibia wie wo ho no osaba ombeto program ne so. Why? Ya fi o mo. Ya me nshia beto omo kan say ye TV na don so nti no. Ama pressure aba mpanyimfo ne so nti no omo biebie ni nyina wi asomdue mu a. Obesa to omo kan. Hello. Evening o. Pacho Sompa ni. E ho na we. Yo, Pacho. Program na person basubi. O so. Okay. Your private so for you ma. Na watie mo pepepepe Wofa Lumba in fact me para Asem Mpe. Na me so for ni bi na me say program me kakakra. Can be. Me taka say me say we say nyina ya so for na. We say nyina ya asofo na. Okay. Because of say Papa me my dad sorry no over 18 years ye ntua me kada. Baptist asoli mu na me ye say ma ho mo semra. Nti wo mu ntua me ka. Everybody afa me so atwea kada ba sa pulim bebrebe Papa. Na just so me mane ha me because of say me everybody a wa frame me. Nti asofo nkoto na je say no mo ba no Papa ebi ntimi anwo kire.
me kwa dum che me kwa so de pon e be hwa dum che dua me papa ne nchi de chere abo me pa nti me sre say asma mo kan ye but asofo na e ba no e bi ntim ya ho chere isika ani bre no mo de ya bai omode ko na papa ye kan so na sofu bia odi na chi oba so dress kama o e say boutique ndade no so nya 50 cedis o papa ye no kure ento omo so bre aba tim 50 sa na odi waji madam for parka boni ko no ni aba for de nya 1.2 billion wo wo jankwala 9 asole na mfi no sofu bia mire bi na me ne nam woni ni be ko program wa charge 30 million dress kama be di na ji di kan ko bie kwan mi ehun so oba hyehyɛ nneɛma no oba wonye fans opon no wokwa no atɔ dansi mo na fried rice ama ya de to shirt Wofa Lumba wakasa pa de me kan se ruade nhyiramo ruade na mo so bi ani papa de bia me hwɛ mo mitie mo de bia agye 30 million no atɔ dansi mo ama kwaku ruade nhyiramo pa ruade nhyiramo na ye mu ntu ne kogu ade a cha me de nya atade de abrewo abe a program hello good evening Oni sofu be na makwa abruchi wo ba perfume ground to meche wa akora ne na se fa gu hu ne fa di meche mi die wa baba already shown in program where the voice and pa ka me ya ka me se on se sofu na mo se se wa treme di jomo kwa du bia imagine me say I'm cool. I said, Papa, don't share the excellent things in there. I'm the few on the contract now. If you say, I won't say, and I would then cover the hour from the Joe. Yeah. And you say, I didn't fast, I'm not going to have one chance to find out. For better now, and I will be free. You see, this is some of the things they want to say. If you're not in ye, it may be your one, I have property of the country, and a political and her. Am I in a can? Everybody, I'm many babies, any other. Live for what you can say. And guess the similar Canada, what can't my papa, as now can you? I know it, and he is so. A power by Jim Basti, by Jim Banner. I bet nothing the money, as some bar the kind. It's not being found. But I'm sorry, my publicity. Call more different techniques. Not the same as they're doing, and a bit or two more. Move it now, I'm the hair different. Down in saying, I didn't and that's the so. Yami, when she wants to pana on your cassia, Yakun Akoyanim 055 40. Okay, them for last 2 callers. Hello. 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 Yes, sir. Pacho Sompa. Pacho Hana, we. Oh, okay. Pacho, me comment on program, sir. Ko. Hello. Meet you, pal. Okay. Your friend is saying, media, and asofo ni na mpesa meka na Wofa Lumba na o program dia mo o ye wo dia da stations ameke pa ti mo bom pa se for this program ne beba stations Sompa so Sompa mi wa ka o mo workers na yo mbi bi wa ha na bi me pa workers no mo DSTV radio me shiti nyame na mtiti mo ben mi fi me bom pa so this program ne beba ha preaching so enche ebeba ma bunto ye mwai enche ebeba pa hello yes hello Wofa Lumba yes boss yes we say me da solidity mi yim ma sa Wofa Lumba me say that me person mi ata mi bisha mu tu fois ko kam kama me ni na me wu bia me fa me say asimi na person mu kafra. Okay. The entire media na ze asofufu ya da ya dinama ye papa no mu bi omuti wo ma wiye omuti mi weye asori na ministry na o ti bi o ti be your 200 cities no mo de ko na
am on I will get any for Jessica instead of some double and yes, be that. Okay. I am a decisive green necessities of funny to every day in Kataka. Media men support to say you be a chair. I'm from Soka Trevia Bas, maybe few of my cooking profit, and not the men supporting the condemns are acting. And so maybe a papa man, more money now this scene. I saw you be a any business. It also tell me that oh, Mamma Bernard, that you know more commercial and it's a car, a person walk on. Yamisha no kakra also Odiaba, Afi Yaquako Yanima Anna Yako. Yako computer so the Diaba free say a Beranus idea, a more course maybe my far be drew. Let's say a breasoko. Micha more fast Mafia or a Francho, Kumase, Chronoma Francho, or a midwife, Yamisha, Mafia. Na onye okasie na wabotre no akorokwa dachi odibeje emana wo no urade mane nkoso ne won tsana niema nkoto timfama yeko computer so je dia basisi yeko bedura ne wo bia de bema mo yeko aba to do say suma no te say de yenko ba bia aha nana kasache wadanfo no nansen ommo no ho modin sempo e wo mpem na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa ni nana mayenko na menko penkohini ene nubina bi menu anom so obai si wo ko die nkohini ne enubina ebra donek heba mister e wo ho diamond scientific heba fo ene de aba eye mamadru papapa e bo adwuma sei e yesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban e boost immune system we die ko pebi to ba bia tonto adro pia na nya na ana ko dominance kumase no bo ase kwantempo no so oni abot kali ene de no hwe na china sese obedi ho dance we die nana me dance me turu ho da ago na adiachi muda so da adiachi afedi am sorry o ene wa man we die me dance what solve me problem ya ma me papa we dey me nyanko Donek heba mister eye memedru e manka ho obi a onya mfinhye du nwotwe so nka ho upabi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye den kra to yatum. Okay, ya kwa yanim. Yanim an yako. And somehow. I was and somehow. Mumfa story nem na yankun go ya. Jaja kwese was a man ya kwakumo awu. Na sama na ya ka nipa afre ye nyina no. Wo nipa ba ko bi ka asem bi. O se sa asem na ye ka no. Tiwo. Sa asem na ye ka no. Ebeya enkasem o kan ye ne akofa sensuaso abai enko samba back be kan bibi fa ho kwan keye but to get say yes pani intentation to from enfa ne ketara ne eku ye no ti o insuaso na ho no ye musase na sa asem na o kan no o kan ye den enye nipa bia ne timi ahokere wo mi enfasi fat ma papa ya na wo mu o kasa asem o second o wo so o ko second chance wan ka se wo busa ne se na sore man kwese da no mo be kwa sore ban anya ba akofo o ano se ye nyina ya adwen se ye ko adum che ho ano obusa se na ho so mo kwa mo botai ne se ano se ne nkyire akwase wan kyire e da pa madika ka se emebia na o preach se wo gina wa wan wi anko fie da no ne bepom ti asem oyo ana akwa na kodum pempenso because that time no ne nkyire na ye se ene wiase no nipa bi nya sika na o ya homaso kwase was that time no na sa o preach against sa de no muje ne ba o ne o preach against sa de no se wiase wunya wiase no ma nyina na hwere okra enu ntini so obi wo bia enu wo mienu ane foforo nche sa na Yesu Kristo ba ye ne nche wo so wo mienu ane bi nche ene kwaku na wo ka asem bi se sofu bi on se ba ku bi frey wo so woni ayifo sa obo asori bi din wonu wo no watwe akra ma o mo sa kwaku eduru me bia he wo mo bre o to get se wo kwa nipa bi ho atwe na ma na ba asori ni kwaku bronsam ho de anya yizo
wobɛkɔ asɔre bi ma kwaku nipa gum bebrebe no wobɛhwɛ nkura bi esukɔ numafoɔ bi ɛna evangelist mo ne nam afiafia mu yɛdi bi atam ebi wɔ kora na kyesɛ otu so saa ɛma so ne abɔma ɛso ne de odi kwa wɔden eti na meka sɛ kasa bi a ɔne nsunsu asoɔ eti sɛ ne yɛ kasa sɛ wotu mɔmɔ ne fo no na otu akura so fo na next time obi akɔka saa ɛna obi anu asɛm wɔ kaayɛ no ɛde yɔ na abafie obi asɛm bi a ɔkaayɛ no ɛde nsɛm bi abafie mabu nipa bi abam hwɛ kwaku sakyerɛ yɛ kɔ asɔre obi wɔ hɔ a na ho keka ɔde kɔ asɔre no ɛma obi a wɔn kɔ asɔre kora no ɛkanya ne ma ne ɛsɔre kɔ asɔre ɛwɔkɔ bebree nipa fa so kɔ asɔre ɛnyɛ na yɛ sika yɛ ka obi wɔ hɔ a ɔwɔ ne sika nanso wɔsi wɔ obi asɛm bi a wɔkaayɛ ntie asɔre dan omi nsi mu da ɛyɛ ne korɛ eti ɛbɛsrɛ asam na ɛda hɔ no sɛ woyɛ sɔfo pani anaa yɛ fie pani anaa woda dɔm bi ano a deɛ pɛ sɛ yɛka kyerɛw sɛ asɛm bi a woka no yɛbɛsrɛ hwɛ asɛm na woka no yie because memfa asɔre sika ɛnhwɛ asɔre ba na kwakuɛ nam ɛnam yi ɛduruma bi na wokɔ ahokyerɛ bi mu a sɛ bi wɔ nipa bi a wode w'ani to no so ɛkɔ no hɔ nyankopɔn fɛs na ɔtɔ maana ɛna ɔntɔ maana ɔde nam nipa so ɛti kwaku mu ne mmienu bɛdi adanse yɛwɔ ha yi bibi betuma bɛnyɛ so a yɛwɔ nipa yɛ betuma akɔka kyerɛ no si yɛte yɛ ɔpani ɛwɔ ɛda ya no mɛboa adwuma wura da ya no ɛbɛn so paa so sɛ deɛ dum bi a yɛn nyinaa yɛafa fon afrɛfrɛ nkurɔfoɔ bi pɛn eti sɛ sɔfo a wodaa no na wosom no sɛbi mpɛduasa nyankopɔ yesu kristo ɔkɔ asɔre dɛm ankɔto so wɔte hɔ ɛna wakɔ som no ɛyɛ ne nipa yi a na nyame de measures na to ama yɛn na sabia de dagya no eduruma bi a ya kwaku wanhwe ya wo ma bɛyɛ nkoa wa asɔfo no anim saa ne asɔfo ma anim na sabi mpɛduasa wana ne ba yare ya yantro adurama na wankɔtɔ na yɛn nyinaa ne yɛnya ne saa yɛnya ne saa ɛnu ti asɛm na wɔkae mo yɛn kankyɛ ne sɛ ɛfɛgya kɔ sɛ wɔ asɛm na wɔkae no saa asɛm no antwa yie sɛ wɔkae saa asɛm no na kɔ wɔn nsɛm bebree a wɔbɛtumi aka baabu mu nsɛm yɛn kan wie da hɔn na aka sɛ baabu mu nsɛm yɛredi wie da eti sɛ wokɔ asɔre na sɛ wo pirikyi a wobɛtumi anya nsɛm bebree aka ba saa wɛd no sɛ mpo sɛ nte saa akora na ɛnka kwaku na no meka asɛm bi sɛ wiase nya adeɛ bi ɛbɔn ɛne yɛka ho eti biribiara na sɛ wo sɛ woyɛ nyame nipa na sɛ wo sɛ biribiara wobɛka kwaku deɛ woka na bia na wɔ asɛm bi a wopɛ sɛ woka ana na wɔ deɛ nti a woka saa ba deɛ wotie no wɔnte wase eti ɛnka sɛbe me ho kyerɛ me meba da wuso metuma ni baabi ɛnkɔ yie kwaku nim sɛ roman first no wonam na ɛkɔm de wa wokɔ mission house wokɔ a yɛma waduane di ɔhɔ ne nipa ayi hwɛ wokɔ nkramo mu a first ne na akrono ne ade aba ekramo sɔre mosque ne yantum kwaku ne yantum sɛ wonam na sɛ sɛbe mpradua sɛ ɛkɔ wani kuma ana yɛ hɔhoɔ bi na ba brɔno no so na anya baabi na wokɔ a kɛtɛ sesɛ no wada na ɔsɔre kɔ baabi ɛnɛ na nɔɔma sesa eti yɛbɛsrɛ yɛ papa nom asɔfofoɔ nom eduruma bi a emu ɔya emu ɔden ewom sɛ nsɔhwɛ wɔ yi na mo antimi but wo nso so a wo kasa yi ebi nsɔhwɛ bi baa wo dan wɔ bi saa na teɛ kwaku nkɔmɔ a yɛdi nyinaa no yɛgye tum yɛnkasa nte saa baa ne ewom ne sɛ etomire bi wɔ abrabɔ mu a yɛwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ wo papa agyi mi a ɛni kwan sɛ wofiri wo papa nkyɛn wogye no me na ade akɔ saa ne yɛbɛsɛ yɛbɔ nkora no amaneɛ fa ne sɛ papa no nea moka no nyinaa wɔ mu a ɛni kwan sɛ ɔde no me ne firi ne naase ɛnema nka nkyerɛ me sɛ wo papa afom nti sɛ wofom no ɔdome wanyɛ adwuma nyame nim saa deɛ no once ɔyɛ wo fada no wofom no na ɔdome wɔbɛyɛ adwuma yɛateɛ no ase yɛateɛ no ase sɛ ɛnoa ne yɛ nyinaa yɛtu fofɔ no a na yàmú ọmọ amaneɛ náà ɔno nso anya ahwɛ yi a ɔbɛka so wɔkɔ ɛyɛ asomdie mu ɔde kɔ ɔbɔnsa afei de wafa no mebi na ɛkyɛn na abira bom na ɔkɔbrɛ ediama na ehunu nea ne papa na ayɛ na ɛnyɛ yàmú ɔno nso ehunu nea nka wɔso wɔyɛ na ɔde akɔ na aboa ɛte sɛ akɔrɔ didi ne papa atɛm wɔ fie na yɛde bɛto wɔ anim a ɛmfa sɛ papa no ama na aduane yɛ ne nti ne deɛ nyɛ de nti yɛ ka kyerɛ akɔrɔ sɛ di odi ne papa atɛm ayɛ adeɛ no ɛmena hunu sɛ wɔn ani die no ni kwan sɛ agya kye no ba yɛ mu kɔm nanso papa mu aduane ne ananka wɔ so ɔde to panyini bi anim na wɔka kyɛn sɛ adeɛ ɔde yɛ ɔno mpɛ dan sɛ obɛdi n'atɛm
saa na yɛde gya maburu nso go sɛ ɔmo su pace kasɛm dodo ɔmo ahiti gidigidi akyɛ sɛ ɔba wo nkyɛn na ɔpɛ sɛ ɔyɛyie no wakɔ yɛn nyinaa yɛ mpanimfoɔ yɛyɛ nnwuma nkora bi bɛba yɛ nkyɛn ebi kura a wokora no ofiri sɛ ɔyɛ leader no wakɔ nya nkɔ yie baketewa ade bɛma no n'ani nsɔ boso gyina baabi aka no totorotoro nti ne tomire bi a no yɛde ɔmo so de agya ɔmo sɛ abrabɔ yɛde mmerɛ ɛna ɛna ɛbɔ onipa bi a wɔtena abrabɔ mu kyɛ no ɔbɛyɛ yie na ɔkɔ n'anim ne ehia nso ɔbɛtoto n'akwan yie sɛm twerɛ adwuma yi wobɛhu no obi a ɔyɛ kɛse a wayɛ yie a ɔkyɛɛ yɛmfa nkɔtoto me nua captain smart mo wobɛhu sɛ wɔba force ɔkɔ ha yɛbɛkeka saa mena brɛ ne ka nkɔfoɔ atwi no adi saa ɛnɛ wɔduru hɔ ɛkura no bi nti wokɔdi n'akyi no a ɔmpɛ sɛ wobɛnya no pɛkyɛn na wode akɔ ɔnso de wobɛfa the same trend ne mu bim nti maako na ɛbɛyɛ wo yie eti sika na ebenkum atwa ha na mmom ye kan sɛ chewe sɛ kasa bi nso won so a ye sɛ mo mpanifo no mo kasa edume bi o mo nya very no ma ya hwi ani ko kasa bi o nso aso de bi ameka ha wo ka cho bi se kwa kuto metima kasa twan na be hu me kan rasa ade achi na wawu a obi be gina fidie so aka sɛ ɔmo kasa twan na be hu ebi so twan na be hu na me so ya wo betuma konwa de am to apibo na wo ka wo so enso so ye be kan sɛ na yenti ye ne sa ye be boa na afi yakon ede akoye nim yanimu a ene yakɔ Sompa Asem Mpe Nipa nsa na ye no yesu tu momonefo utu akurafo na afi nyina ntia na akuraje ne de momone age ne de to betuma atena fie ho abra obi enka obi ne yakon akoye na togwe ahaban keke azibirigbozo nkaru kagoka owo ye ntemba before se ye de togwe be wura mu no ye ni kan ko fe first story mra story ne da epono so ano ode ne ba agwaku story ye da pono so ne a ye bedi nkomo akuraye ye friend ma me ye akuraye ye friend ma me ye yekobo no tuo wo nanu yade ye na yiye weekend ya kwaku nim se mranti asodinfo bi de pick up akonya accident on wama mi no se ese yewu no de mente kwaku de se ma yiye ne koso no wo hwa ma ye bi e ba ase type of entade bi e hye wo mo de ba yiye no ase a ye be di nkomo ne yabusa se ye se kire mo yonkona m nkire osuban ne mpo se wunu ye wu mpo na ye wo ya na wo kojam no a enti suban akandie entade hyewe ene ye de koye dua ase kojam no mpato se anye ne saa ami ehu se ye doro ye anye ne saa ami ehu se ye nua no no na kwaku asem no ahomete pa ye be ko ne nyina ye de ani godua man se ye hene santamo akwa ne hwewi a ye baba beti ente ho no man ne so age afutuom wo ye panyini ayi ne wahu yakofa aba hwe bidin ewi a wo de afutu ama o manfo na afi yakon akwenu azuga enyame mo amo no nka mo ho na mo nya ne fefefe ma me wa mfa nto so obetimi sana ne pieto apia bontere kwaku obi atade na odi gina ho no atade odi aba yi o wa ba yi o onkodi na o obi aba yi na aso osua adwuma atade na hye no kwaku ntade nkofo de aba obi a wawu ayiye no endi say nipa na owu de na be kasa afa ne ho vodi nsen a eburi na bo ababa ya nsa no sa aba ya we peku na nware no de na kotena fie o ene wo kire ni kunu so onim san we dada endi wo ba wa no memedi nkwase asamo nkire no we num nyina ya Ghana mabu no ye maaye wo wiase o nso nisisi ya chisene ya otwanua no atache wa fili okay asemo asemo ye hodu eno onansa na ye ni togwe aban keke ngototo nkomomra ye free togwe akachi a ye beba na ye de nte ho aba na ye kwanti wo fia prepare wakoma wadwene ene wo fon no se duru so a onso kakra wo kache mabunu no ode beba ye ko ne ni togwe aban keke azigribo zonkaru kagoka akototo nkomo ye free togwe akachi ba ne ye wa kire bi ye de bebro togwe mbajo bibia aboko de kwaku bibia aboko bibia hyeyi nanso ya da foforo a yanya free togwe haba keke ho makasa ye ne yete ya no se membetra anya mepe meje kasa ewo ho
efi to gua so ewo ansa na maba beka na me ame so no ya kasa ya na nipa bi fa ye so course di enya bebre e pese me ko ho me ametimi di bi ko me ametimi di bi ko me ametimi kire bi kwan nti e ka to gua haba keka yenim dwuma odi nti emfa nche kase emfi to gua haba keka so ye emfa mo obi bia to gua so o che obi bia dwuma di amoni ni di no efe na anu obi ko to gua so o ko try no na nim guase ne ye poto amwa ti de bia mbetra me kase obekọ akọ na imo wo kọ a nyabotaye nti a wo kọ because togwe ho no ye ni agro ho na togwe ho no sebe enoma bia e pam so ofise bibia ampam de togwe se onfre wo ofise wo to bibia hawa togwe se onfre wo muntie ne ya na bi mu gi obi mu tokwako obi wo anadwe nyina ne se okọ akotrai bibia ni wa ye okọ akotrai mesrawo wanya utumi bi na wankasa di di wonsemone a toke o ma ofie e meka ncho se wonsemone wa yin udi di nsemone because obi anfa na se medano iti ye bese ye tra ne ye kasa ma obi a sebe no ma pam na osunsun mu ye gina ha ne ye ka ama obi a sebe eno ma gu ni chem na woyi nani ba bi enye ye oto nani ba bi enye ye abrabo na ye basa ni sikasa ma ye basa awuwo basa amane ye to no adwuma owom ye to na du adwuma owom no sabe nipa bi bojema me yi na di ye chenyi obi position ye pamu obi adwuma kakra nipa ne ye no sabe sika no kwa na edu sen nanso wo tan a obi ya de bojam gidigidi se ye pese ye pam ne fira adwuma ni nyina ye sunsun mu ade eno na togo se waba ni nsem se wo to ne nsa fro se bra okay wo sa nipa no hiam okay na nye wo bi asabe predo wo de wo se wo de wo nyi bibia ni wo de wo se wo ko baabi na nko ye nti wo de wo se wo nko bi ma kama no tum okay na de tra wase tra baabi din na mo ya na ye hu se wan kasa tra se hu se ade bi a eto no watu hu na mo wan pa okay enko yie ba sa ni pan ba ko nya baabi so akase bibia ni wiase enso wo wu ukotogo wanya rekra no se obi na ha o e wo sunsun mu se obeku a anade ebeche ama yakun a togo be hu aka cho se wo okay wo nam ya che yenya de e besi okay enu ti ukotogo word ma eno mo be ka cho no obetuatua no ma bebiri aka cho se ade wo chiwade ni kwaku nim se obi nam wiase na chiwade wo ne kra mu no wonim eso na mo se be preduasa sa de no so no se ne kra wo pepa obi aduane a wodi e wo so pepa na eye ne kra sunsun mu no e na chiwade ba wonim enu ti ya lebetima bo obi a asofofo bebam a doctors bebam ya kaka ye so enkoda odi wachiwade eti obi wo hono mu a ni wu obewu no eye hwere wonte ase obebusa no waye obi de wo se menye obi hwe sunsun wadi wachiwade a wonim enu so na your favorite food but wonim abaifo na sunsun no ma bebre e wo sunsun but wonim agodu mebi aya mobo dipa da sani bi a wutie me be du mebi aya mobo na obi betima ne ho gagara picture ne ehwe ye beka ho asemi obi gina ho obi ewu ye kwa akosie no de wo ye ne ho no ya ton because of wonim ogwa na reho pao sunsun ma sem no se wo kona togo bie bibia ni so a kirew oyam hyew no o kan no maybe chentina papa na du mebo ba cha den sabot bosa ne wo su because de wo hu no nya no bi na hu no correct me ka che ni pada sani biara and trauma no ma bi ndokro okay and trauma kwa bi nse wo hyebre kwa ku obi wo an wo fa so na hwe ni school baba yie mu no emfa no ho obeku wu grope ye woni pa bebre o ma wu akwasha asase ase a o mo wo fa se obi wo kra ne ba ba ne eku na to atwe obi ma me na eku obi wa sika ekuta no wono ankasa ne ba na eji sika ne de kotua eka wo sunsun but wonim na togo se bre na so ye ye de togo aba keke number no tudwa bo mode fa bi na frɛ bi wate de wi ase na wo sa akwa na no obi bu se togo en fa no me se togo woni akire wo kumase a entra ho nya daje ma me no ma sabe pre mo so bode mo so ntos ni ade edu me bi na daje ne tu ba ho anamo kakra okay na togo enya bosom togo enya bosom okay
ono so achede a ye de ache no eno no kwagunya no ma bia na sebe ye ka obi behu wiase awoi eso yankopon de ode ma obi achede ode ma obi a obi akọ aboa no ntentram obi mo oso nipa no wo bo oso wo koso but won kan bebi okọ ye nkyira wo da eti wan kasa ne ye bo hu da wura ka chese to na bon eko bomfa afijase kwantempo no so kurobu e fere bomfa wo do wa wo su besi hospital junction wo do a number no wa wo TV ne number ne guso no ba wa wo tie radio the number ne betu dwa bo modern fa bi peke na peke na bo modern fa ka ko be se fijase fa fijase ka nya Joshua fijase wo de o cha okrum na wakọ asotwe ufra asotwe na ko bomfa enko asante achi bomfa nya ho na no me se anita wote ya anita wote alfa fijase kwante togo ha ba ke ka wona wo papa ni branch ne edoso ukọ nka Ajekotoku honest in the branch wo ukọ Benia ahweta ukọ Togo kra de neja yenka da homi enu ti de ye ka cho se ntra wo emma akola bi emfa enche wonam etikwa ko omo tie radio no ya no mo pe number omo se ya na esisi wo mo tie nka number na yese kwa ku 0244 48 47 0244 48 47 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and the last number is 0244 50 60 32 Togo haba keke ni nyina so e WhatsApp Togo se on chantra nkwa nka se number no na asem na wo kan obi wa akwaku bebi owo ne kwa wa nenso no ani haku no na apese se didi kwanwa wo betima ba number no fa ne bra ne frɛ ne bra eduru mebi obi wo nso asabi opese nka oba nenso ne honam dodo no ontimi nante bomode na o de sa number no frɛ Togwe se Togwe me pese oba ma na me na pese me ba ho nenso bibi nti Togwe se obetuka aba ho no no aba hyehyɛ no awo obi so wo nso wa burokyire kwaku ebi a wabefa ne nua kɔ wabefa ne maame kɔ wabefa ne papa kɔ obi biara akora na konya mane ana nipa na nyamba bubu agu ho ya duro be ne ni aburokyire nenso ya nipa nda so da ho Togwe se fa ne number ne frɛ no now there won sabonkumi fa WhatsApp twa ne fa WhatsApp ne bodi Togwe ye frɛ me say me wo Germany me wo America na me nua bi ye frɛ ne say ma be fa na baburokyire me ba ye no wo bebubu me nua be me be fa ne ba ye adwuma bi obekom bia ne apam no enu nti me pese me hwɛ ma me ne fa WhatsApp no Togwe se nchro wo de wo se fa wo kasa guso ne to obo ne nya boche na kwakwa bi mu kɔ hɔ a ya na omo pere obi nya nkɔkɔ Togwe wa na de na nkaso ye besra enu nti sa ni pa bi hɔ a okoso ara kakra na okoso ara kakra da bi wo ye sa hu de obo awo emu afira awurade wo nanso nyankopɔ sane mu e de afa ni pa so nti Togwe se nyame ya adoma wa tena ne nsɛm ɛna me ne ukasa na dwi wo ye adwuma Togwe mrekida kɔ hɔ na ko Togwe aso ya usunsum no ma e ha obi ano ne to ebeda de nyame ya adoma ukuada yesa ofia yedas Togwe aban keke azigiribo zonkaru kagoka na atene papa bi adwuma wo bo no ano dene papa enti na da bi etu fo fa number no na ade bi ha wo honhum no ene ne nkodi ahia mu na awurade mfa ne so na no mfa ne so no munya ne mama kwanso ngoso kura week we ye bo kokoni aka cho se 1 week observation bi koso in this 1 week observation ni ebe koso eye nyina ye maame ya de nyina eye Christiana abana sa dodo na frɛ no abana sa indi abana sa di mfinhia adioso enwotwe amebacho nyame pa on the 10th this month na maame abresa which is coming Saturday or Friday yes na ye maame abana sa ye di ne na awotwe da no ipacho kokofu akyeremade na ebekoso abusua de wo yaw si adofo ene adwamfo abusua nyina na se yemra na maami 1 week yemma no nyefe ye nyina nka adwere mum na ye nhye na yie da ne duru ha ya penachi kura nti on the time fu yi fato fa so ye maami abna echa abna sa
oye Christiana abena sa umtwenity na abena sa no ye kwa akodi na wotweda gogofu akire made nti besere abusua nyina meka ho na omomwa na yenkujam ema no enye fe togo abankeke na wote ne nka no fa number ne frɛ na togo enko womwa togo number no ye 0248 0244 484747 0244484747 Lawson Beverages semen control say baby biara wo no ebra na kache omo bibiduru anom no sa ma dilema ni bianom Lawson na de Lawson herbal by Lawson capsules wo no a papa no nyame a chenade wo haban nuru mu di fa number na frɛ 0248 619999 0248 619999 obejo so na wako ede akowanim osi beer eno ane crop eno ane beer eno ane crop eno ane beer bu bi na tim vivre sa no a eno no obi ape chere a na ma ni ji abafie na nkoso abafie nti pebinom na ne ma nkoto temfa ma nkoto bi ton na yenko emfa enko yanim e ba obi pedan han obi o pedan ahan oye bema onwale oye single man o pedan na watnam ewo ehwa ha ya no ope no oso o mpe eyisembia nti bacho fie wura wodan da ho no oben ye pa nti benya TV presenter na se eyibi wo fie nti bacho efre ne ma onana no oba no ba bi ntina obetieska omfa nche no nti misro frɛ 0553 171 920 0553 179 920 ofre no a woje so na abepe ba bi abeso ya masumdie aba omono ebetena se na fa video ni tusu bi na ne ye hwe no na afi yen comment na yen ko na ewia the next video account na afi afrefo no so etimi abamti yen hwe ni sima pe na afi ejamono nche na adwene yen ko yen wenum nyina ya maya o masisi o madamfo ba ewu o mukugya na yie ntade na hyehye o mu no eba so dabe na siye bohu oba wa pam ne kaba slit kama na cheso ye ba bema bone shirt top and down kama na cheso ye bema no de kwa yie yase uhu decency wa yie na se ene de yie oba etimi fa atade o de kodi na kora o de kwa yie wa sa nka di na anajo a o kwa na nka obi nhu no be na obi pieto nyina agu abonten no na ade ne fu akire sa no na ni age fe obi so de bia a wodi gina ho chese no na chese na damfo awu we mu nyina ba be ye nkofo okununom abagi fie aboso de manso we ware nsasa antinyame ye wadom nese okọ ware no na wo peso o charge apade because the boys that are no peso no mo bole no peso no mo ko bole oba unim nsanom oba uma no kwa mani mpie ntubo so no wasa abechi waja pade no de asa akọbọ na ko hwibra ye nhwe we nom na ye ni ho nkomo anumre ene bi bovo de bone nsan ba bi sei no camera kura be capture na ma kura suya nsan no da be ye ni Fred yenkie nua no ma ye ma me no ye beto so onim nsan no ye den kura so obi hu onim nsan no ma den kura so obi hu we de e bone nsan no akora wo nwale ye na hwan na ebe ma ne ba kwan so ne wo mobra ye ntu omufu kwaku ye nka bibi njira o kwaku senya program na me yanka se mu nke yapon ngos ayadwuma ani program ye ye nchanka we kenka nwasha wo mu anka omoje o mani so ananka omaje o mani so okay bigidi ye se ye nwa ba ya owu ye yo mugina na ye ase setama wo kono se ne na eduru mebi so anya awofo no agu se o manyini ya osu ni batete asante fo asem bi o mo kan ye bia ne ye ti asem ne ye pa se o manyini ya osu ni batete wagu ye nyina no sanu ma ya experience bi pen wonu wo fasi bi wo fie wonu nwa ba bi wo fie wonu ba bi wo fie ba bia wo kono woni mpefe se eboa no onsa wonsan da di podu age bi nso a papa brom okay obu okontimento ne nsa embo ne babema onhwe ye ne namafo aba obo no bebo obi te dia ya ne se opanini ka na se wontia no wajai ya na edume bi e beka ne se awofo na mankora ne trima yo mo de edume bi akwakuoi etia tia de anima ne je de wo tie na ye ne tie program a ofa bi ya wo frɛ wonde woni manage okay me say your mind na wo ye trimu no kwaku
se ya nyusu ya mind ni ya ye bewu sa ne de ba ya na edrum e bia ya onongo ya yi ni capture no wo de na nimu sie wo de animu sie wan edrum e bia ya na asamba se ya ne wo bi to no wo ka na ye na ye de no di meme ye chi ne ade wonso enne hwede na yi ase wo ye enne ha agro asamba si obi banya bi wo de akwaso oba ha obi be fa obi saa time ya manensa no de no magum ne wo wie wa manso de na to ka makọ na one ne da wie nani nsa ba no aka kire nse enya mea because minim se mi hia wo ha na wo boy ni na mate history mate say te du mebi ne so oba bi ba ha na me ne na wo ye na wo behwe me se ba ma woni ma de akra no no oba anyima woni mathematics woni weke date say na me fa no e no no so na oba no so woni ma de no so kwa be cheke oboa oni mi kofie date say e de wo mu ne kofa ba ye okay ma bebre ho ya fa wo mu a wo mu ni mpakro mo da so chi sa de ache yo mu fia me ko yo hu bro ne am ko so e ye no ma bi say wo mu ina sa so na drum me bi no ma sa ko gu aso dem so focus e ma mo nsole asuja fo ma mo nsole a hwe ma wo mo so de kwa gu na ma me ka sam che mema kutasika mo pa wade aware nanso omusuro e no ma bi senti because we mu na wa fa mu pen won so sabi prejudice wo anfa mu pen nti dia na wo be ka kire we nti na wo be ko ofie na edum be oba bi oba ware no wo be pia ba no ensa sabi egu fridge mi no na ato ye ubusa na no aka kire we de meye me wadwa na mate kakra wo ne ho akoka because na de bi e wo no ai na de bi ono ache wo be ma no cause Ghana member most of them petwo ye pedogi doggy is wo kwa yi ase e na wo bo obi no eye ya so we ye nwa ba ya kwa ya sabi o shaka moyi wa born doggy enso doggy ke born dem say doggy e born abonten kwa gudi e pese ka nyina ne se edua ananse kwata ase asabi prejudice wonya amane no intekuma nkwotena se da entonko okay asama si munua ni problem na no obi wi ya se tramo no no ye na o kono ne ya to gate okay ane wo huri wo no treasure say electric biate high tension is electric biate da wo no so to ode ne sa board double gate that wo no e na nsa koto so kwagu wo yetum we yetum ande ejawo sata ma wo de ko huri wo no na de asa power because what geto twede obi o kire enwi egu ne tire so ta de so ne bo na fusi du kwagu ni ewie sa no ma wa nyina wi abra bi otifie ne ma mi bi na ne be ya ko chenze hwe oba kama okofie bi ma yese ma kama na abra bi ofie on the star e mema gu no so no onya walepa ha ma me ka sa se mo nche enwa ba mu twa ye ne enwa mema enne ye de esuban ne kwa wade o ye de kwa wale o enne mema no ma me ka se mi twa mu wi a na makoja no oba bi tinika mu na wo drive akwa na wo gira oba bi ani mo da private car ha unim ni subai hwede akwaso na no kwa social media me right stage obi a musician wo obonom oho na me so oba be sha wro no ho na be ma e bo ni doggy life yo ade na akwaso yo ade na akwaso wi asi yo etimi de kwa kumi wani me nka ne bebre ma me voice mesi me say de ene ne oni ya bekọ ene ne bekọ de oni ya nkọ no won ka kire okay eti ya ba se ya nwa no ma ya ma me fo mo wabroche se mo mama bi wo Ghana ha na so mo wo suku so mo ofi a mo hwe o wo ba bi wo mu a hwe de wo ye no eti se wo na mo wu ye no nyame apata na de obetie no won tira fie je o so won tie no etu ne be kroko sa okay e be kwa sa o because o mo fa nsuya de yo kwa gwen ye be ko na ye kokko mutaso de dia ba ye ba pe asem kese bi pa da chi ye fe no pe na fe onso asem kese pa da ho ye nkomna sisi an ye nkonko ye ni ye kwa ba yeah this
December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. 21st Clinic yes sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st Clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho for 0540311311 0540311311 na say 21st Clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, ya nim 21st Clinic wo mo ye sciatica expert entino ya kan sa na ya nimua ene yeko unsu betime aba line so na woni ya betotwenko but before then ma men kai we say me sole pe me sofu panyini wo fia ha eye Sida Worship Center ebuakwa Kofodia eye Bishop Albert Sechi Kwapon papa no wo fia ha General Overseer oda asafia no nyame ni pande bia me kana sem che otena se abra ye be sole na etie nyame asem wo de bebre no mu worship ni ade nyame obeye nyame ne nkoa aye nkoa unsu betima balance 0548931931 0548931931 0551931931 0551931931 but oba so a quick action na unu bi nso atima abo awuram na afa nyina yako ede akoya nim ti ubetimi amba so sisi na nso wode wade ntira ba ne yakoya nim. Hello light to the men have 0551931931 0551931931 with my friend 0355 404528. Hello Wofa Lumba. Yes sir. Me say asemia omuno kan die menene ya adwen pa waka wabre enso abesere se mantie ne maba wa yenyini bane yemti yebo ase minum nyina si ekwan woni ma bebre unti mesere yemti yebo ase na brabo mu yempre eden kakra yebekwa koduru nti kaka be waka no nyame njira pa kakra yebeduru. Hello antimi nyina so ndima fa koto anyankwan 0355 404528 0355 404528. Hello yes sir. Ni abo ko we ni na si awo na we ko anya ni abo we ni na ni to bi we ni no be for wa lo na de ti anya kuma ya de anya kini ya ya bana bana si hey bema wa le o so ya de o ga ya una lo de tem ni be ba frase. Hello yes sir. Good evening sir. Peja voice kakrama mne yango. Hello Wanti mi amfa koto anyankwan. Hello yes sir. Hello mitie wo me ba cho yango.
Hello. Say Asem. La na ya hoto am obi no bi wo obi no bi wo no bi. Hello. Hello. Bacho. Aha, yam boy. Ya mama me kwati abrempa. What's your day? Hello. What's it? Hello. Jimmy dear Munyai. Hello. Hello. Good evening. Good evening, sir. Good evening, Josu, Baba. Hello. Meet you. Hello. Good evening. Good evening, sir. Call him yet you. Ahani ya different in ABC. Yaminshiro be ascend utimi ehwe edumadi na enema koto tema. The godson yaminshira na me who follow yes, I who twa wo no wo kasa nyina wo follow no twa send me sir. Yes. The godson will be a radin yankopon nshira na onye okese se wotena fi aso timi follow your program. Oh yeah. What you picture we that chen you am yi a chiro. Yes what TV ho a wo hwe. Yaminshira no na onye ne kase pa. Yes, only a Cedar Worship Center. So, Waba. Say, Cedar, I saw no much right on by half an area. Media, I know when you made the M1. Me pass my brain bear. In the Joe, you made different. Happy birthday to a year Bafo Rubin. Bafo Rubin. Unipa was saying for my Abigail. Was say, young show happy birthday. The Bafo Rubin. Nyame onhyira onka hono nyo kese omo awodan nkotwe anije nhyira ne nkoso emfa ye yomra wabobo ano awoda we enane wabrabo ma onhunu ne ma foforo ewu wiase a uwo mu nyame nhyira na onyo kese ye soleso aja se wodwoso awrade nyankopon nhyanda wo hwe edumade no go so man na na akwasi bosompra nyame pa next month on the 10th oko na ye pe no korabe otumfo betwani tiana makojame na mesi nimpon oda form areho abafie epacho so opeso ne yedi djuma opeso do hawo bi ba wa ma ne ye ba na ye boa wo a ye number ne nimpacho hye ne nso wo hawo bi etete wo ba bia wo bia manwene wo ba be ma ba bia ada am wanya asumdie na waka won nsem awie no wakọ etime pacho wo hawo bi etete wa brabo mu no be ma bi na esisi obi age wasase eye okokofu oba bi bu kwase a epacho do obi atukwan wo se afede o mpe obi usika akokam connection might be Joe Sikedi 0509 438 484 0509 438 484 0509 43 84 84 ofre number ya yebejo so na afi yakwa koyeni enne aha na mrema yakwan emiedi dwumadi no esie producers yankwanta bisa Isaac ne kokose chifrecha MC a hoso bo kwakoto ko beja sisimprimu oni azuka ne nana yawo omo bo adwuma pa sanso Asem Mpe Nipa panyini ba yesole na Cedar Worship Center abeteki over nyame nhiro nipa bia se ode na so FM ye ne chena nso oba de ma ye nkwan